otwere koma Kolosifo ti baako. Paula onam Nyankopɔn pɛso ye Kristo Yesu somafo ne onua Timoteo di koma ahotefa wo Kolose ni enuanom a woye Kristo mu gidifo adom ni asomdwe firi yen agye Nyankopɔn ka mo yeda Onyankopɔn yen Awurade Yesu Kristo n'agya aseda yen paa ye boma mo efise ye atemu Kristo Yesu mu gidi ni modɔ a modi dɔ ahotifo nyina eni da so a ɛda hɔ ma mo soro asempa no kwasɛm a mo atie no nti asempa no na atomo sɛde ɛwɔ wiase nyinaa nso na ɛso aba na ɛkɔso nyini sɛde ɛtie wɔ mo mu nso frida a mo tie na mo hunu Nyankopɔn adom no kure mu sɛde mo suaeɛ enso firi yɛn awura kwa dɔfo Epafra a wɔyɛ mo Kristo somfo no kwafo a wɔbɛyi mo honhom mu dɔ akyerɛ yɛn nso nkyɛn no yɛnti yɛnso efrida a yɛteyɛ no yɛnyaa mo tire empaebɔ ne nkotesrɛ sɛ nipa mu hunu enhyɛ mo ma honhom nyansa ene ntiaseɛ nyinaa mu na monante sɛdeɛ fata Awurade na ɛsɔ n'ani koraa na maso adwuma pa nyinaa mu aba na mo nyina kɔ Nyankopɔn honimdie mu na wɔde tumi nyinaa ahyɛ mo den sɛde n'anim wonyam tumi die tie no akɔbo asetɔ ne abɔdwokyerɛ nyinaa mu na mode anigye ada agya a wama ya fata ahontefo apagyadeɛ no wafafoɔ wɔ ɛhan no ase sɛ wayi yɛn afiri esum tumi ase ɛde yɛn aba ne dɔba ahenni mu ɔno mu ɛna yɛnya ɔgye a ɛne bɔne fafiri no ɔno a na ɔyɛ Onyankopɔn a wɔnhunu no suban ni abɔde nyinaa bakan ebisɛ ni mu na wɔbɔɔ nneɔma nyinaa deɛ wɔsoro ne deɛ ɛwɔ asase so deɛ wɔhunu ne deɛ wɔnhunu nhinwa o radio mpanini tumidi nneɔma no nyinaa wɔnam ne so na ɛbɔe na wɔbɔ maa no na ɔno na odi adeɛ nyinaa kan nneɔma nyinaa tim wɔ ne mu na ɔne nipadua a ɛne asafo no tire ɔne fitiaseɛ ewufuo mu abakan sɛ onni ade nyinaa mu kan ebisɛ ɛsɔ Nyankopɔn ani sɛ ne mayɛ nyinaa bɛtena ne mu na ɔnam ne so apata ɔne ne nneɛma nyinaa ntempra ɛne sɛ ɔnam na sɛ nnua homogya so ayɛ asomdwie nam ɔno a so apata nneɛma nyinaa asase so die ɔsoro die ne no ntem na mo nso anka moyɛ ahɔhoɔ ne atamfo adwene fam ne nnwuma bɔne mu no afei ɔnam owuo so apata mo ne no ntem ne honam nipadua mu sɛ ɔde mo besi hɔ sɛ nipa kronkron a woni dem a asɛm bi ni wɔn ho wɔ n'anim nanso de sɛ motena gyidie mu gyina mo fapem no so pintin a moma wɔntwe mu mfiri asɛmpa a motee a wɔaka no wie ase abɔdeɛ nyinaa mu a me Paulo ma yɛ ho somfoɔ no ani dasoɔ no ho afei m'ani gye amanneɛ a mehunu me ma mo no mu na mehyɛ Kristo amanehunu mu deɛ aka no anan mu wɔ me honam mu me ma me nipadua a ɛyɛ asafo no a mayɛ ne somfoɔ sɛde Nyankopɔn fie hwɛ dwuma a wama me mo fam sɛ memwie Nyankopɔn asɛm no tie no ehuntasɛm no efiri wiase brɛ ne awɔ ntoatoasoɔ no so huntaeɛ no na afei wayi no adi akyerɛ n'ahotefoɔ a Onyankopɔn pɛ sɛ ɔma wo hunu ehuntasɛm yi anim onyam ahonya amanaman mu ɛne Kristo wɔ mo mu ɛnim onyam ani dasoɔ no ɔno na yɛka ne ho asɛm yɛkasa kyerɛ enipa biara yɛkyerɛkyerɛ onipa biara nyansa nyinaa mu sɛ yɛde onipa biara besi hɔ pɛpɛɛpɛ Kristo mu ɛno ho nso na meyɔ adwuma me brɛ na medi aprepereɛ sɛdeɛ n'ahoɔden adwuma a ɔyɔ no wɔ me mu tumi soɔ no teɛ Kolosifoɔ nwoma ti 2 na mepɛ sɛ muhunu aprepereɛ denden a medi no mo ne wɔn a wɔwɔ Laodikia ne wɔn a wɔnhunu m'anim ɔhuna mu nyinaa ho sɛ wɔnya deɛ ɛka wɔn akoma to wɔn yam ɛne sɛ wɔnyɛ baako ɔdɔ mu nyantease a wɔasi so dua ahonya nyinaa na wɔhunu Nyankopɔn ahuntasɛm a ɛne Kristo no mu ɔno mu na wɔde nyansa ne nimdeɛ agyapadeɛ nyinaa kora na meka yei na obi amfa na ada asɛm anto mo blade na sɛ mini hɔ honam mu mpo a
mene mu wɔ hɔ honhom na mani gye sɛ mehunu mu kwan a mugina so ni mugidi a ɛkɔ Kristo mu timu a etim no. Enti sɛdeɛ mogye Awurade Kristo Yesu no, monante ne musa, sɛ wɔn a wagye nhini, na wɔde wɔn asi ne soɔ, na wayɛ den gyidie mu, sɛdeɛ wɔkyerɛkyerɛ mo no, na wɔaboro so aseda mu. Monhwɛ yie na obi amfa nyansapɛ ne nnaada hunu a ɛnam nipa tetisɛm ne wiase fiti asesɛm soɔ, na ɛnnam Kristo so a mɛfa mu nomum. Efisɛ ɔno mu na onyameyɛ ma yɛ nyinaa tie nipaduam, na mo ayɛ ma onimu. Ɔne panini ne tumidie nyinaa akyi, ɔno mu na wɔatwa mo twetia a wɔamfa nsan twa, na deɛ ɛwɔ honam nipadua no yi a oyi gu hɔ no mu, Kristo twetwetwa mu, sɛ wɔasie mu ne no asubom. Ɔno mu nso na wɔnam Onyankopɔn a onyane no firi awufoɔ no mu tumi adwuma gyidie so anyane no bie. Na mo a anka moyɛ awufoɔ mfomsoɔ ɛne mo honam mɔmɔnɔtɔyɛ mu no, wama mo ne nkwa bi, sɛ ɔdɔm de mfomsoɔ nyinaa kyɛɛ yɛn, na ɔpepa yɛn so nsa no atwerɛ a ɛwɔ ahyɛdeɛ mu a etia yɛn no, na asɛnnua ho a ɔde kɔbɔɔyɛ no, na ɔde ayi afiri kwan mu, na wɔworɔ mpanyinnie ne tumidie yii wɔn kyerɛ pefee dii wɔn so nim mu. Enti momma obi mumu atɛn aduane ana anoneɛ ana afahyɛ ana ɔsrane foforo ana home nnafem, na ɛyɛ nneɔma a ɛbɛba no sunsum nko a, na nipadua no yɛ Kristo deɛ no. Momma obi mma nkunimboɔ no mmɔmo, sɛdeɛ onni no pɛ, ahobrɛaseɛ ne abɔfo som, sɛ okura nneɔma a wahunu pɛn mu, na ne honam adwene ma no hora nkwa. Nanso nsotire no a nipadua nyinaa firi mu na mtoatoa mu ne ahoma so nya nadeɛ yɛ biako di nyini Nyankopɔn nyini no mu. Enti sɛ mo ne Kristo enye wu afiri wiase fiti asesɛm ho a, adɛn na modi ahyɛdeɛ to mo ho so, sɛdeɛ moda so ti wiase sɛ nso nka nhwɛ mfa nsanka. Nso ni nyinaa yɛ nneɔma a wɔde yɔ adeɛ na ɛsɛyɛ. Wɔka no nipa ahyɛdeɛ ne nkyerɛkyerɛ fam nko. Asɛ nneɔma yi kyerɛ anyansasɛm, wɔn a wɔn pɛ so som ne ahobrɛaseɛ ne atirimuɔden a wɔbɔ wɔn nipadua mu deɛ, nanso eniboɔ, na mmom ɔmeɛ nko a na ɛma honam meɛ. Kolosifoɔ nwoma ti 3. Enti sɛ moanya ne Kristo anyane a, monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro, deɛ Kristo tie hɔ wɔ Nyankopɔn nifa. Monwenwene deɛ ɛwɔ soro, na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase soɔ. Na mawu, na wɔde mo nkwa ɛne Kristo ahunta Nyankopɔn mu. Na da Kristo a ɔne yɛn nkwa beyi ne ho adie no, ɛno na obeyi mo nso ɛne no adie animonyam mu. Enti munku mu akwa a ɛwɔ asase so no, adwamammɔ, efidie yo, akɔnɔ nhyɛsoɔ, akɔnɔ bɔne ne anibereɛ a ɛyɛ abosonsom. Yenum na ɛdi Nyankopɔn abufuo ba, ɛno na aka ne a muti mu no, mo nso mo nante mu. Na afei mo deɛ munyi abufuo, kokobɔne, bɔnepɛ, abususɛm ne aniwusɛm nyinaa mfiri mu anum mu. Munidi atoro nkyerɛkyerɛ mo ho. Munyi onipa dadaa no ne nneyɛe ngu, na monhyɛ onipa foforo a wɔyɛ no foforo kɔ nimdie mu, deɛ ɔbɔɔ no suban so no, deɛ Helani ne Yudani, twetiatwa ne mumnotoyɛ, ɔpɔtɔni, skiteni, akoa na ɔde hyie bi ni hɔ bio, na mmom Kristo ne ade nyinaa wɔwɔ nyinaa mu no. Enti ɛnam sɛ moyɛ enipa a Onyankopɔn ayi mo ahonteefoɔ ne adɔfo yi, monhyɛ ntimmɔborɔ, ayamyɛ, ahobrɛase adwene, ɔdwoɔ, abodwokyɛre. Na sɛ obi ne obi nya asɛm bi a, monhunu me ma mo ho na momfa nkyekyɛ mo ho, sɛdeɛ Awurade de akyɛ mo no, sɛdeɛ mo nso monyɛ ne no. Na yenum nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛyɛ pɛyɛ ho ma no nwuro. Na Kristo asomdwie ne panyini mo akoma mu, ɛno mu nso ɛna wafrɛ mo aba nipadua baako mu.
na monye nipa a wɔwɔ ayɛ. Momma Kristo asɛm no entena mu bebree. Monkyerɛkyerɛ na monkasa nkyerɛ mo ho. Nyansa nyinaa mu, momfa sankuo so dwom ne ayɛyie nnwom ne honhom mu nnwom ento dwom ɔdɛ so mo akoma mu ɛma Onyankopɔn. Na biribiara a moyɔ no asɛm mu ana adwuma mu no, monyɛ ne nyinaa Awurade Yesu din mu ɛmfa ne so na Agya Nyankopɔn ase. Oyirenom, umre mo ho asɛm ma mo kununom sɛdeɛ sɛ Awurade mu. Okununom, monnɔ mo yerenom na monhyɛ wɔ ahometeɛ. Mma, muntie mo awofo asɛm ade nyinaa ho. Ye ne so Awurade ani. Agyanom, munnyi mo mma abufuo na wakoma ntu. Nkoa, muntie mo honam fam wuranom asɛm ade nyinaa ho. Enye ni susum mu sɛ wɔn a wɔsɔ nipa ani, na mmom akoma kron mu sɛ wɔn a wɔsuro Awurade. Na adwuma bia a moyɔ no, mumfiri ɔkra mu nyɔ no sɛ moyɔ ma Awurade, na monnyɔ ma nipa. Ebisɛ munim sɛ Awurade nsɛm na mubenya apagyadeɛ sɛ akatua. Na Awurade Kristo na mosom no. Na deɛ ɔyɔ deɛ ɛntene no benya deɛ ɛntene a ɔyɔe no so akatua. Na nipa anim hwɛ nim. Kolosifoɔ nwoma ti 9. Ewuranom, momfa deɛ tene na ɛyɛ pɛ ma nkoa. Ebisɛ munim sɛ mo nso mo wɔ owura ɔsoro. Munkura mpaebɔ mu a na momfa aseda nnwɛn wom. Na mommɔ mpaeɛ ma yɛn so bi. Na Onyankopɔn hini asɛm no pono ma yɛn. Na yɛaka Kristo ahuntasɛm a yɛntimi da homa mu yi. Na mayi no adi. Sɛdeɛ sɛmi kasa. Monante nyansɛm wɔn a wɔwɔ akyire no fam. Na monhwɛ mo adagye yie. Momma mo kasa ahomre nyam daa nkyini wom. Na mo ahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mubua obiara. Tiko bɛba abɛka mo me ho nsɛm nyinaa. Onuadɔfo a ɔyɛ ɔsomfo no kwafoɔ ne mawura kwa Awurade mu no. Yɛn nti na masoma no mo nkyɛn. Na mo ate yɛn ho asɛm, na wakyekyere mo rɛ. Na mede Onesimo, onua no kwafoɔ dɔfo a ofiri mu no, meka ne ho. Wɔn na ɔbɛma mo ate ɛha nsɛm nyinaa. Aristako, yɔnko domum ne Barnaba wafa ase Marko a munya ne ho nkra no. So ɔba mo nkyɛn a, munyi no fɛ so. Ni Yesu a ɔfrɛ no Yusto, wɔn a wɔfiri twetitwe mu no, kyia mo. Yenum nko ne me yɔnko adwumayɛfo Nyankopɔn ahenni no fam, na wɔayɛ me awerɛkyekyere. Kristo Yesu akoa Epafra a ofiri mu no kyia mo. Da odi aprepere ma mo empaebɔ mu sɛ monyina hɔ pɛ na moayɛ ma Nyankopɔn apɛdeɛ nyinaa mu. Na medi no adanseɛ sɛ ɔbɔ mmɔden pii ma mo ne wɔn a wɔwɔ Laodikia ne wɔn a wɔwɔ Hierapoli. Luka, odiɔfoɔ dɔfo no, ne Dima kyia mo. Monkyia nuanom a wɔwɔ Laodikia ne nimfa ne asafo a ɛwɔ ne fie no. Na sɛ wɔkenkan nwoma yi mu nkyɛn wie a, momma wɔnkɔ kenkan no Laodikiafo asafo no mu bi. Na mo nso monkenkan deɛ ɛfiri Laodikia no. Na monka nkyerɛ Akipo sɛ, hwɛ ɔsom a wɔanya no Awurade mu no so na wɔawie no pɛpɛɛpɛ. Menkyia a me Paulo mede me nsa mekyerɛ enie. Monkae me mpɔkyerɛ no. Adom nka mo.